Abusua Dormaahene Nana Jimai Bedu ena abrantie bi edi kwadu ahodo bi abono na wakache Ghana mampanyi His Excellency John Dramani Mahama say enniema bi a ekoso ana ensem ene Dormaahene enniema bi a wo ye no enti osusu say the board ama no say appeals court judge no onye bibi emfa ho na onim say yewa John Dramani Mahama bae no na Dormaahene ewo high court ena opagya no ede no call appeals court na no ena branch yi kire say ene ye ne de wo ye no ene Ghana yamamra no say de wosi ye ne niam bi de fa ebu mra so ne ade no ene amamra article 147 no enko emu abira ne senti ensama didi so yinti ena mampanyini hwe na ne dibre no wonte so emfa ema na Dormaahene isan say wose na anu ada nsensem bi akoso ewo obono mantem ni mu na matem konwom hwe bono meche bono regional house of chiefs no na abatu bu ho no mo wose wono moto na nam so ema empanifo hye se ensese wo moto saaba no na Dormaahene do monu ani tumi so ema abatu no ba so abra na court hye se ma abatu no ema so afei electoral commission na omo ho no na Dormaahene frɛ wo so omomra na wo mehwe ma abatu no nkoso wo se da bi yentumi nhwema no nkoso fi se emra no ma ye kwan se ye ba ma ekoso na Dormaahene no ankasa edi ne tumi so ehweye ema abatu no ekoso ebobo chese positions ahodo ewo regional house of chiefs ni ma nan wo daso timu a sa contempt no eguso ebono wo se afeso so wo hwe sampansense ma no homene so no a ade a aban anase Ghana mra court wa hye se tolesa ngwajafla ena ye sampa mahene no na Dormaahene so no de wote asi de won twen na won hwe ne nhwe ne kyena ema na nasa ngwajafla enye sampa mahene ewo honom enu achi wotsa onom sabuno Judicial chief president di akire ema samoduamo ekokoye eyi abra na contempt bekum court e de abasema wo munye sayi no mafei waso hwe eniye ne subi ensense okeka ne social media ene emra obububu so titiru ene so onu akasa ye mranim nim Ghana mra na ensoso otumi ahwe se contempt ahodo etumi che no no akotumi ka se he mekum nipa amabe aba yim ene ade chese ni sunu ne ye ene kwan ya wo fa so edi ne dwuma no wo kire se onsusu se dibre no ebetumi ekura no ne santi no wonhwe na onye bibi emfanfa ho nti abrante itroye e de koma Ghana mampanyini ena afi so court omo panyini no ena Supreme Court afi Justice Paul Bafoboni empanyinfo yi se wo mo nhwe na omonye bibi emfa Justice Daniel Mensa ya oye Dormaahene ya oye appeals court judge no se dibre no odiama no won hwe no nya bibi fanfa ho esanse ne ye ne su ne ban ya order na di no kwasem ni bonsmetiko enye kura na anu na beto odwa no obia enso eka ne dia chese petition ne beto odwa no enye nkofo won yi pa na ebasa no a mampanyini no wa petition die enso ye hwede mampanyini ene yera Paul Bafoboni omo behwe justice Bafoboni mu nyina behwe na omode asem no akọ na ebase no a enye se eyi obi de anase bibisa na emom no eya na etoda bi a sade eniema bi si ekọ no se bi hoye ene kikakika tumi akakabensam na enye yebekan ye yetrans ye kan ye se toda de Dormaahene be ye ne ho no ya ne ha adwen otumi ta social media so wasi mekum nipa bibi na ekoso obi krom ye mfre no na oduru honom owurura nkofo nsemu nkofo krom wahinsemu wasi media magye ta mani ase chese social media so de sese ohene ye no enye no na waso ohene ye hwapa se susu ampas ye hyase na samodua ene na samagafla asem yi baaye Dormaahene sampa ho wusimu sei wosi da bi asama na chen me de mema ne de ani a na wo fa sampa asem si wo kon ho se obehwa na wo ne papa yi de asi ani ohota akora yechi na afemu hyase mo de fa amamra ne amane kwan so akora ne di fo
mo de fa amra so ema mo di fo chenchenia wo se mra Ghana ba yetintim ebo nyina ho ba nyina hye mra na se no de court e kan wo se men sante ase sha kora ikutu pa ema na ye de ense se wo ye nyina entia no hwe se de asem ye sitwen de kofa ye invite wo ama court share wo sefa CD forms no ko na ye ko gazette no eno so chinchin twan ye ko gazette no kura chi no kwa no mo san be si akire e be file ni sem nkrata anya de ade se ni nyina court bogu ye ni nyina Dormaahene se mempre na mpre china abra won ka ho wonim se court e de krata ba se na kofi so no wo mo yie na samodua ba be ye no wo tumi nye na mbrekum court e de krata ba ye asemranim ni as bono House of Chief President wudi animu e de dom di wachi ko ye yie abra onim secretary PSA ma ye nya yie no contempt e betumi achemo wo hwani mu ma ne ba so the saying say ye ka sama ban na aba ma ban na aba no no kra na susu ampa say sanya ban we net so a na ka betuma ye saade no ana wo ye dada na obi anfiu enti atemu adwuma ne de enye wa ban na abasem atemu adwuma no omo ye independent body omo di omo ho so omo de oman no emra na yetintim no 1992 constitution na omo di dwuma na omo de bo oman ho bra enti sa wo fom a wasemra no ehwe na ni wudi wasemra no hwe na ni wudi anya sa de niema esi kono ebe ha dwen yie pa sa de niema ekono ha dwen na nye so si yehwe etroma sa de we nyina ekọ enti mabrantie baako ya yesi o yen centroni roki ofori na de petitions ahodo yi aba se Dormaahene enyime bia wo ye etia Ghana mra afen so wo hwe san magafula court nsensam ene sampansam no a wo se ono wo mo hwe na afen so ahensam ya na ekoso honom owurawura mu ni ade nsima wo keka tietia aman no emra fa hodie so electoral commission elections bi ekoso so e wo bono honom ni ade a court ama kwan no so no ade tumi so ma ne baaye no ni nyina kanfo ano Dormaahene say de abranche na petition no say omampanyini John Dormaahene Mahama enhwe na dibu de ma sa peace court judge no onyi free ne sebusua na sei na mane no esi akwakoye na ebetodwa sei no a na social media no so akoye sebia teni ene apeto ene ade na so enyina yesusu enyim se beka no kra ade na no Dormaahene eye no kurom hanom no abusua enye no kura bi na wo kan so wo kan no kura bi hwe na no kire mesu osabe kasa e de afa ho se no ni ha wo China ene yes enye nice o task force as say so ti according to one class on growth say o makwa kokum obi ana sa na wo kire wo mo ohini mo tumi tena social media so say mekum nipa attempted to kill is to kill ohini mo tumi tena social media so was mekum nipa enti ni nyina ne tiamra obi threaten so bekun a obi threaten so bekun a Ghana mra yetumi chi no fisi yan twema nipa ko no nyewu ni wi ansa na akwa kwache no into bi threaten wa yetumi my court mra mu no wo se chiwo se nipa no nanso so ye hwe obebu mra so ubu mra no so o ye mranim ni samodwe mranim ni mu nyina mu ye mranim fo mu ni mu mra no mo se nyina ebetem ma hwe han ebu mra so court kasi ya yentie court frɛ wo ewo Kumasi High Court ye frɛ wo ewo Nana Samgbajafla ene samodua asɛm no ho wansi ho apia da kokora da court hyehyɛ odi ma wo nyina wandi bia so besi nne ugusu ne wono mo twe okuru ne so adai se si koba se amantia de wo yimaka se onye ena dia ena ho ya anaso udi brebi ena ye nipa ya ne ade but de wo ye no enye tu unhina no mahimfu ni bi unhya himfu no nananom bi unhya wo mo sabi una wo de unim de broso ama una wo ho de broso ama una nananom ahya wo mama una unim mama ne ama ne ama ye fa bibia ahya wo nsa nananom nkaye no aka ne de o de unim bibia ase ne wo mo una wo de unsuro hwe nti eboboba eba na wodo a ebeduru ho
eboboba aye se we no aye for there no na eboboba na eboboba wote wa aka se nkosi aga wote ho a aka se nkosi aga na beje mo nsem ye de high court or free high court to ba appeals court no na nkofo bebre wo issue wo ho kofo nyinyi ye no ma fu obose obi nya achievement aye jitum fi se to da kwa what happen to be blessings eye nanso so se obaba ye di bebe ma wo ana ye be pagya wo mu na wo ankasa wo tim se court judge ma imranim ni na bet matena dwam adi asem abu abem abu afo na wo na de kro no a enye na wo nimra no se wo so te ho ye sa de ne bia be de wakotena no akoka bi atie obi ana so akoka ma obi yenye ne saa no hini ninti no so no Ghana mra no because of so your hini ninti no we are all below. Nobody is above the law. Obi are below the law. But yeah, na mutin konwa so no, you being a paramount chief no, and na some na no mutin konwa so no. Yeah, no boy ni dey safata no. Ene de mamo. Enti de na wo ye ni nyina, na se bia obro mra ni so. Ne mom no eye boy ni dey bia amanyofo na nanom ye nyina Ghana no, sa ne aye mo, ye domu bu mo, ekoto mo. Enti mu ya de pese ye ye kakra. But eto de bia na eye atra so. Na wo die atra so. Na no ma mutin konwa so nyo nkwa na oye emranim ni wo mu o mu do so pi na no bebre bi wo dibre ni bibi bro so bebre eso makoma no atum e hye wo mo de hye wo no mo nsa. Why do you interfere? What to do ma what me kwa sampa wo interfere obrekum wo interfere ofia pre wo interfere chese nkura wo ho nyina sunwane adai president no who lead you administratively wonni krobia ni ho wo sha ase wo ho na so de o president ya udi de o pesa wo chese bunu ni nyina ayefa sha wo onsa. Traditionally amamani amani akwan so no yefa bunu ni sha wonsa ni ye pebunu hene kura nya doma na brekum na kura ene tese doma hinkuro brekum kura mpo no na doma yonku ni brekum doma oyonku eni brekum na ye pe ba bi de bunu hena ma ana ye de bunu fo nyina ye pe kuro ba ko aye omu nyina se bunu hene ekuro we ya ye de koma do ma enye wi ye pe ba bi e de ahye se bunu nyina no ye okay ye ja obi apa ma no bunu ho ye ka bunu fo nyina bom ne ye hye ba ko nsa enye do ma ye ja sunwan eja brekum ho abefa do ma kuro da boda to ho enye adwuma enye yie ye nya nkranza ho emefa do ma ye nya brekum ho emefa do ma ye nya sunyan po ho mefa ho enti jaje wo ye no na o president a odi wo honom no a time ne be so ne be to aba ye betu eti to bo ase bra form nanum binim de sen enso makoma no atum panyi due matemante wo de obati bia wate yenye ne saa eti ye hede man panyi behwe e de afa on bidem susu se enka de ekoso no nyina no wo mo empe empanifo bi na wo mo ne nkasa na wo se sa won ne ye ne ho na nkusu ankram na nka oni ne djuma na enso so no aja emra no de ne yensem empanifo nsem ene wo petition so nchese chinchina achi on betena say hwehwemu sete saa empanifo no ne be hu kro mo de befa so ntia na de abrante rocky fori ede ebetu justice Daniel Mensa ya na Dormaahene dodo na so ne di nim no ya wo appeals court judge no abrante ne che petition say ni dibre no empanifo nya bibi emfa ho enti na de be somo so eno no ha ADUMASA TV medin de atesem hene koku o commentia mo buo ne de mra o kasem na trot work makama se do so usini masem ne fa osusu se wo se ye no na so atwa to fefefe edamasi ya kramo.